Mama catch your FM, catch your FM. I say Mama catch your FM, catch your FM. I Mama catch your FM, Mum, some no pen one cent, power sem brana, Uncle Wansem, if we say Obinima, Obicher, Mama catch your FM, Mama catch your FM, Mama catch your FM, Mama catch your Mama Catcher FM TV on YouTube. And Nessus Nyamia Yadrina Kukuban Collins K, aka Kukuban Bakope Ubieni. Nanyamia Yatuma Mienya, opening Cassie be a media, my friend, me, in Tram, friend. I mean, Samuel, a conin chay, no more bulletin, no watch lady Papua oil. Lemena, and what Yeah, dear. It has been. What I feminine and now pursue doom Asante the Ted. Me cries and Kintampo quitting him. And I may teach my anamaba and I may buy a ma yet deep again. Said yes, I can't fat the animal. Nana, with your mamma was so. But therefore, I need you quite so. I am semi by you, who and your ma would be play Wahasi. We hear Nampesemi who to mediate through bar, we. And as a new ma, Yamena Moswa, or Tom Maye. Like the son so good in the beach there, my dear, the so in the beach there. Tina when my young for my bow Nasa. Need you quite. Joe, Bedawasi, he I had him a Tony Mabry, Tom. I depend for ma and some ma who do a head which now shall you insuring it will cover of castle one, your friend a rate. And I did see it yet. I would do I was saying. A member of council say a simple a member of council so be at an and I so be country to a bread and see just one. You will never be a was a year, Sebaya. And Chawa Kaguno obeyed me a hot one and unknown. I want a council near my mere council. And this annual money now, I'm a tomboa, 7 years, and what way a honey out of 4, maybe be a real a cotton or dada at it. One of them, or therefore, piao. Some country them so be no more beach there. Ha, or therefore, that's how about to be. The person who say, to my dear, you fat fool, you say, Joe, that's it. We are Casanova nursing training. Oh, Accra, Naniba nursing training. Let me sending in not me when you swear to be said, or send me ye baby. I answered, you want to manage the Christian who pa ye. It's me, now my service, now me, not a moon posting, not a chance of young upon the much idea, I don't me. They want me coming now, swami who say never bring young upon it and a dictionary. Into a mirror, buying young to some from some kind of Juma, here. I was sending a medicine, a shall see the margin, baby. It's Mitnasi. I got to toy a flower and a honey, my idea in a pay and crack idea when I met nothing like Yamashasi, I baby, I didn't say baby. Because meeting at Nassau in Field Quana buying for them, no matter what I never send you a secret or soon near you, what to 1 5 what to 1 year. Yeah, there was a medicine, a baby, 7 years, Mason Madame Marco. Then no, Majuma Pa. Anyway, more than more, the woman in tea. That could be number one. And Nana, my rate, and a year past the friends say. This should be other natural. And another son, so henny. Our walk quasi. Into Pobi, now what did you mean? Amano. I'm so Nana. Say, tell why I am fetch and push to get money in the and it is what I am. Miss Wah, didn't want the money in the was a million. The babu was 7 years, teach my boy champion the beer. I come up with I am not a penny, a breakfast or down on any bar, a down on Chrono and you ever banyam. And intimacy me for when I would do in now, so I come in and now a young Santin is my pioneer. And another for us, sorry, up a pew.
ekokɔkye esu ehunu kakra efiri ne nkyɛn ɛde bɛka amedie no ho nyanya me adom bibia ekɔye enti da no ɛbɛka nansa ama saa de na akɔno me wɔ hɔ ana nana ne bae sɛ edu sɛ ye announcement ɛma amansa hu sɛ okuni bi ato otesiman enti ɛdeɛ na me so metimi ayɛ ama amanfo atenenka nti yɛka ekɔwie sɛ ɔwɔ sɛ obi hyɛ atentɛbɛn enti me nua pani ɛyɛ ama kranche adazo classic FM ɛba me nkyɛn ma me ne no ɛtoato aten enti ɛtoato aten na ɛwɔ sɛ akama me be kakra ɛma mpanifo hu sɛ me so me nimba bi a mekɔ ɛna me nimba bi a me firi a me so me yɛ den me ba enti omo me di kama omo de nana no din ɛma me hyɛ asese nana akoma ko sɛ kye nyankonton frɛfrɛ sɛ nyankonton frɛfrɛ so ano patutu o nana hiao nana ɛde awuo nie owo beni awagya agya to mpa kɛse de nsa so na gu so wona o ma bedi dian wo so wona ma bɛwe anansi o na akra de apimpon bi oba kunafo sɛ wate kusiwia o wone de wayɛ agyingyinsu wone de wayɛ agyingyinsu de na gie gadachie enti emra ma no so ye pɛ na kwase hene ayi ni handkerchief a opepa na ni so mu sɛ adwuma no metumi ayɛ because me be ema kunafo no edi ba mu ema no so hu sɛ papa na ɔkɔ no so wagya wɔnje obi ntimi nhwe obi ma enti sɛ asama ado di ma ayɛ de a papa na ɔkɔ a mama wɔ man denkyembrɛboɔ de ɛyɛ poison denkyembrɛboɔ obi a ɛnɛ de ɔbɛka sɛ ma me wɔ kwa mam denkyembrɛboɔ de ɔpɛ sɛ ɔku nipa no ɛnyɛ denkyembrɛboɔ ɛyɛ denche abo bi dansuo ma yɛ frɛ ne denche na denche no sɛ wonya na no nsuo kura mpa a woanya na manto wo daase mu a ana wo sin no mu a ka yɛ frɛ ne sen ba yɛ na ɛde yɛ nkwan sɛ woanya nam kura to na wonya denche ano nsuo no nkwa etimi yɛ nkwan ma aduane ɛyɛ dɛ nana pacho so diam obi ni mu a obi kyerɛ nana obi ni mu a me ka kyerɛ mo sɛ enne sɛ mo hia me say wo berempon wanim na maba no yi wasum neti me na pacho to wasum me enti ya to aso a ɛyɛ akwa bibia ma ayie no ɛyɛ kama ɛno so nkoda na anu de enkyɛ yɛ kra bɛyɛ afini me wɔ hɔ a ɛna techimahen san ɛfrɛ me sɛ wo ɛyɛ ɔno a na nkɔbea hene ada ne benkum so ɛfrɛ ne ntoma tenten so enti so mɔde mo bi a wɔsɛ me ba na me bɛyɛ no ɛwɔ sɛ me ba apani pa mi tutu amana mo bi a wɔsɛ me yɛ bia ɛde amu no kora san ɛtompam wo bɛ ma mo ɛde amu no tompam ama adɔfo ɛbɛhwɛ nana ani anchi na maduru hɛde ma menka kakra etio yɛka amu siesia amadodo na bebree na wɔn adwen sɛ yɛ ebinom wɔ aduro bi ɛna de yɛ ba me mi na enne aka kye Nyankopɔn sɛ me kyefa de mini aduro bia ba ebinom wɔ hɔ de a ɔmo kye aduro minim sɛ Nyankopɔn ɛde me firi so ne baayɛ ɛna tumi bia ɛsɛ Nyankopɔn ɛna ase enti enu nya sɛ mɛkɔ agoroko mɛkɔ bɛti garo hɔ mɛkɔ bɔkye wa hɔ ba bia akɔkɔ bibia enti sɛ bibi hia me ɛwɔ sɛ me so firi Awurade na Awurade ɛgye me so enti adwuma no mansua ɛmfiri obiara hɔ media kokodru ene mpaebɔ ene ye adwuma no ebinom de anam sɛ omukosua fi obi woni nti okokosua ade fi o master hɔ a de o master ye no eno na wo bɛ den wo besua ndi sɛ ukɔgye aduru a na o master na gye aduru ye ya sɛ aduru no na o master ne bɛtete wo na so kosua na enam sɛ me mangye aduru na me di akoma pa ene bibia ne adwumu fan ye no bibia tam bia madwuma kɔso wa no ena adwuma we no so no ejina ma adwumu fan wuti biase ɛwɔ sɛ wo sɛ wo ne obia eni ntawantawa wo ne obia ni akasakasa oyonko yɛ ɔbɔne a ade ɛwɔ sɛ wo ne sɛ fakyɛ no ana yusu anka sɛ nye anka kama yɛ osei sɛ wo ti biase na wo sɛ wo de anka kan sɛ mo atam bia no wo yɛ nkonimdifo abotere so ɛma nkonimdie enti bi hyase yɛ adwuma no atoto ameniama kakra ebinom kra sɛ makɔgye adu anam ka de sɛ me ni mbosom bia hɔ na sɛ de ɔbɔ ade abɔ me die ɛwɔ sɛ mekentene me ho sɛ meyɛ bɛɛ ma na enum adwu a ɛyɛ no sɛ sɛ menya akokoduro ɔma kwani asɛ nyinaa mu sɛ mehyɛ ase de akokoduro ɛyɛyɛ amanfo so hu me nsa no nnwuma adwuma mienu a akukudamfo ne ani ntini atwitwura amayɛ tekyima ha no amanfo bebree ɛyɛ tekyima atwafoɔ hene kora di madanseɛ ne maame ni mpɔn ɛyɛ frɛ sɛ ne maame ni mpɔn kora wuyɛ no me na ye frɛ me hyehyɛ nneɛma edi trada edi tu tekyima abɔntene edi kete edi akyire ekoso ɛna so ɛma yɛ minka enyima pa mu ɛyɛ sue hema
ye papa di amono na ase nimpon efiri mu no emia na mesan ekohye enema ema bibia edi mu na adwuma ni mu no ukwa ensem bebre yese enema nyina no bofo ko hunu urama ohu ayeden obeka ebi wo ho na 1 minute ebi wo ho so a na wo de aye afutuo na wo de atu amanfo efo se be ya omo so be nya aruhyemu hu se nyakopon na oboye no otumi ade nyina aye bi se wo hawa fa ni nyina hye nyakopon sa adwuma mu no me ankasa de dodo na enom sa ba me se de minim ensa no dabi adwuma no ma ye ne be se enfie be ye duni utọ kwadura no yi mirika no krensa ma ye ne enfie be ye duni ensa ebi nkama no da ento bi biara opese oba mo be so adwuma bi oba me ka kire ne se de yakopon de ade na kyeme no me pese obi abeya ade bi a ebeda sonku bi because yakopon wa adwuma de bebre o se ensa enye enti me pese obo de wo ho be hye ensa na yakasa o adwuma kra ye no o de aduro na kwa ye se ono nsa asa watimi aye sa ade no enti me tuofo se me mpensa me pesa basa because me pese ofri me nsam a wo so kwa abonten a ye hu nipa kra wo be sua adwuma na den efri ne ho me koswa ne nkura no metete nkura na asisi ankasa mekan nkura me yensa me ba techi ma mfie be na ni nkura me yensa ana asu adwuma na apon mo ho a so mo pie na so mo ana mo kwa bonte akoye adwuma no ompia kura emisase adwuma ho ana tete nkura yi no mutimi ka se o adwuma we de ye hwese ne ade yiko ya eye na esa no therefore what kasa ah Onyamfo say na me ba wo nkyɛn na me tie wo num nsɛm si a yɛtimi di bɔbra aduanu me yɛtiefo yɛsua die o obi ni mo obi kyerɛ enti no sesi ya no me pese me obɔ ni nyina tɔ fama me sɛ yɛhwehwɛ wa henfa ne be hu fa wo number 2 dwa na afei yɛnhu na afei yɛntwitwa nneɔma na ɛwɔ ha ne nyina nkyerɛ tiefo ne wɔ mu wada wɔ ma ɔde tɔ fama me yo eda wase sisi ankasa no ma bi ba ko e wo techimantom afa antuma hema line so a wo be hu no e wo ho ene so crown sign ba ahmedia road UNESCO opposite okay do ha wo so hwenya me na ye decoration service okay UNESCO wa bi mo tonton mattress na ni depo ko na wo do ha wo so hwe ha nyame na ye decoration service okay wo be ko obi akwakoto no bi a wo so hwa na na mechi kwan enye ya kwan kra ena no kura chi no kokọ classic FM a ohuru ye nuaba adazo wa amakranche esa ko ye maduma ko kakra e wo after FM budo na so pena na ya wasante ko bia do so adwuma a bebe na adwuma wa ye be kirew enti kakra me kan sa etwato ne se wuti wiase na wo ya branti a emma ewiase enya wo de bebre wani na je adwuma 73 eni na fudu wati enkoye bebre ade a wonse beso biara no e wo se wo ye se metimi aye na ode kodu ne pai water chi na kwa mi twedi am basa yi adoma na basa adoye wo no nyankopon a waye kuntin kranche ye jira so assess eyi mpata akese no me gidi se so de wo to ne so na wo mane ye wakoban kese na mane ye ne udi nsini a papa no onyi wo mo wani mdu asita akwani abanyina mu no obeta wo so tu ya prante ana aketese na osiso a bomodin anse wo bekoso ade onsa waye bibi eni wo se wo ye na fosem bebre ema wani misika kakra bi ade bete osoro ede be ma wo no chi na fato bibi na bompa ye na minim so osoro ebe ko wo mo ama wo nkwa na nyina waye ntira waye osoro eda wase nana anim onyamfo pacha wo number na hia me pa fatu twa yo me number edikan 050 another 50 39350 050 another 50 39350 yeah the pacha me enten back to 0547 80 92 86 and I'm a hotline 059 344 7655 numbers who free pia mia kasa ena mefa na me no atwetwe enkoma e wo se me no twetwe me da wo se
Yo, what you for, dear Dikai, or therefore, you better was say, some when young mere, ye, Juman, and who said you put a penny or marto, or more mobile befani or marco. That's when you had that yama and where you are, could I, would you know what, where you Jumay, young coupon, Kediam Pong Shroud, so when Yamara, ye him said that you be a two of woman I so upon who be ye, what tea and myself. That I must be brave. A dinner, Mama Catch FM TV on YouTube. Yamani will be any Mama Catch. That I must see Collins K. Kuku Banini. Piao.